Yadi kai and answer yes and there changes no. Oba na wachia. Okasa okore na na munibia. Esiamo. Okasa okore na na munibia. Okwa akofase. Baby ya solifo no enam no. Sai changes o ma no. Amai ne nkwa na befa. Sa no ma no. Sana TNT, yeah, because changes by the sa changes nana ekoswa. Yeah, sa changes nana ekoswa. Asal fono ejina ekosro akwakochia. Kama omuye ya na ye jebi bia
ama asɔrefoɔ no na asɔrefoɔ no ɛnɛ asɔre ni nyinaa yɛka bom na asɔre no yɛayɛ ne ha asɔre ni nyinaa asɔre bia yɛka bom ni ayɛ asɔre ni nyinaa ɛwɔ ɛna esrɛ mo yɛsɛ yɛde ɔtramɔden agyanan bia ne bi aba ha yɛ aborɔfo no de aba foforɔ no baako ɛna si ha no yɛayɛ sɛ twabɔs no esi hɔ no anaa wodropu no anaa fon boot tete deɛ ne bi baako ɛna si ha no ana baako nso esi ha ana mmienu nso ɛwɔ ha na uwie a wei ɛnyɛ deɛ yɛn wan ne si ansa na afrahye no dadeɛ bi wɔ fam hɔ uwie a no watia so wotia so a ɛbɛ flashe kama enti saa na sese yɛayɛ no enti nana changes na moyɛɛ no sɛ masa asesa no a momyɛhu sɛ wobɛfa ha na wasa aba na wobɛfa ha o na yɛhu saa correction changes na ɛdi ka yɛhwɛ menim sɛ ɛnkyɛ biara asɔrefoɔ no ɛbɛhyɛ biribiara se sɛ asɔrefoɔ mbaa na ɛba ɛnhyehyɛ wɔ no sɛ yɛse wo a wopɛ sɛ wokɔhwɛ nana biara sɛsi a asɔre na ɛkɔhwɛ nana yɛstate som no a obiara nsɔre biem yɛstate som no a obiara nsɔre biem nti wopɛ sɛ wokɔhwɛ nana a sɛsi a na akonya no wɔ yɛnya state ɛsom no sɛ pɛ wo nsɔre biem ɛna nɛ pavement no obiara nyina so ɛnɛ pavement no a ɛnra yɛgye bɔɔso no a ɔmo aha na nte hwee ɔmo ahu hwee no ɛnɛ yɛnyɛ ne saa biem ɛnɛ amanhene abrempɔn adukurofoɔ ɛba na yɛsrɛ mo a motɔ chingaw no ɛne mo a motɔ we no wowiwie a carpet wei wode chingaw ne to so ne tale so a ɛnoa no woyɛ no hwee nyɛ yɛ biem wowayɛ nwae aka so wohoro a ɛnkɔ nti yɛsrɛ wowiwie a na wopɛ sɛ wotɔ twene a fa kɔ abɔntene kɔtɔ twene ɛna mo a motɔ nsuo no nsuo deɛ yɛse water is life ɛna sɛdeɛ enipa asi ɛdɔɔso wɔ ha ne heat bɛba nti nsuo deɛ yɛnim sɛ ɛno yɛ nkwa ba yɛnom wie a ɛnɛ nananom a na asesɛ nwura wɔ ha nyinaa na nkanka ne nkonnwa no mu nwura nanamo a na asesɛ nwura no aprapra ha nyinaa nkonnwa no nso enipa no dɔɔso a ne bi nso agyina so na ɔmu abubu no yɛwie a nananom bɛkɔ akɔtua ka enti wogyina akonnwa so na wobu na nananom kɔtua ka a ɛneɛ over to you yɛbɛsrɛ akonnwa no yɛnyina so yɛtena so enti yɛbɛsrɛ akonnwa nyɛ atwedeɛ nti yɛsrɛ mo sɛ wopie a baabi a nipa ne nam na ɔmo ba no ɛhɔ na yɛfa de wuram nti wopie a na wakɔtwa runabout na wabɛfa adonkofoɔ no ɛhɔ na yɛfa pie ɛhɔ ɛne yɛfa pie nti woba a entrance ni ni ɛna out ni ni nti wowura ha na ade aba wokɔ a na wafa ha pie nti mesrɛ wopɛ sɛ wokɔhwɛ nanabɔde no a akonya no ɛwɔ hɔ kɔna ɛkɔhwɛ na abusua yɛstate som no a ɛnoa no organizers no yɛbɛsrɛ ɛm sɛ nkonnwa no ɛyɛ ayɛ maa ne sa sɛ wohwɛ me benkum so ha baabi a mode maa nsɛntwerɛfoɔ no a akonnwa koraa ni hɔ nkonnwa no yɛ asɔto a ne sa asɔle ne koraa nyamae enwie because megye di sɛ yɛnsɔle no a ɛhɔ na nansase ne so a ebi ɛwɔ akyiri no afei na ɔmo keka ɔmo ho aba wei na bɛyɛ gɔɔso nsɔle ne koraa ɛsɛ ɛboro 100 so ɔmo nyinaa kasa ɔmo ba megye di sɛ nkonnwa no esama yɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛbɛnya nkonnwa no bi aka ho a
animu ya Nana Pokune Adams ne Africa mo hese omo de bi bebre ya na mo de bi ababeke ho aha nti akonya ne da ho yenko na yenko hwe ye nana amuno sante na to ekohwe ye nana amuno ehye osom na se a eno ano no aha ye sha se a eno ano no di megidi se ye bishops ni nyina ewa ha utumo se ye nana sompahene abreye anopa adwuma waye no ya asam ketwa no pa adwuma waye no enye asam ketwa kora ndi asom ni duru ha na ya de bibia ama ya na sofo no na bibia akoso kama na de ahaba sesa kora amuzo eno no na na to bombo no no to ne bombo no ofoma no Reverend Samuel Nkansa CAC asafu panyi ene ne dom enso eba mahunsa nananom konyasofo nso ato sante eba di CAC fo nso aba bedura sofo ne dom enso eto sante eba nananom konyasofo nso ene eba no nananom munya na mwani ya chamo enzanka esomno ashase Ghana ta ese nonkro Ghana ta ya ka se nonkro ese abunun dubako apa hu simedu dubako apa hu simedu Ghana for the tamonko diana nyamwa the tamonko diana enyago enti CS ena ebano ye besre sade ye ka no oba sesia na opese okohwe ya na muni bia ekwa da ho na wakwa akohwe bi ye start som na wonsole oya hwanyo enya start nyame adwuma na wonsole biem wonkohwe bi bia biem isa yawie brotherhood nso aba bedru brotherhood yadamasi nana Nasamo organizers no entia nyane se baby a nananom atrankonya anankonya sofo nananom konya sofo teno enkonya ni bi wo ho enti yankoyi nyamfamra ya besra ma ndi organizers no ko mai organizers no enko ho mai na enkonya na ewo ya nananom konya sofo baby a omo no yenyi na yamfamra se mrantia ne mabawa no so beboa ye ya ani die kwan so momo aye ukrafo abedura na nai man so beduru kwaku DNC kinkonya me otonyom no waba beduru ha ya nkase nana nimpon nana Kwasi Bosompra krowra nie ena niya nana doti ya starting na onwa ne ba akosia tiwa Madam for pa anything guy ofri kumasi abeduru ha menim se ebrepam no obepre ni minim ami atenenka akosi atiwe na ase se Madam for no all the way from Kumasi na aba ebe hye saa ni ya no Bible so di wo su no ya ni mom nsu na Jerusalem so a ne ya bom asre ena utumu se abofo no ewie mu kura asesa ewie masesa
ewiem asesa kra ewiem asesa ma hu say reverend Ebenezer Kwame Frimpong Baptist Asafo Panyin and Council of Churches President Ajinegwa one asole Panyin for ne asofo akukudam ye bishop no very reverend mo nyina atrase menim sa enche bia you ye bibia na wakeka ho because enche bia o ba sum na se e sum na se yu da apart from say nananum aman hene nananum adikrofo ne ya nananum eba obia nsori biem enti uo bibia ani die kwa so entempa na akwakoye Yabasre organizers no ene nananom yedua obekan biography no yabasre se omo aboa no ho biography ono na ebedi kan ansana tribute no enso atoa so enya ne ntia se nahema eba ena krafo nso eba ukraini enso eba Yesre biography no do obekan no yesre na omo aboa no ho na omen ha ebesre biography no do obekan no omo aboa no ho na omen ha afena manya ne ntiese ye maame krani Wababedruha Nanama Bosompra. In fact, ye and run me busame home. Nami Ankasame Jane home. Megay one, Nami Busame one, Busame home question. Sir Oba Yankopon Atomno Aina Mount. Never be our Fimpa dear Aya Eduocono Embro. Junior Bacono Ebesoso and I. Eno no oba no ebe soso no na oba no ebedru brebi nyame beto ne nsa afre no obefa ne sei wonku awoda obefa ne sei ana bema no ebedru brebi oyo obuafo oyo somfo onende backbone nyame beto ne nsa afre no woda ubehu ne sei di medwendwen Oba Ukraini ho pa utimu se ade atonani owo yaudie mu ene arehuom wadi kura no frenchem efi bia ni ho enti anche bia ba se Oba Ukraini ene ne dom na busia ato santen eba yenche bia Ukraini ene na busia ene ne dom ebeba aba betrase omu ane yadwomu Omwane ya chomu. Did you abeka biography no? Yana wa beme. Said very reverend. Esia no. You abeka biography no. Ana tribute no. Esramo ena nananom. Ba krani dia matese wadruha. Enti you abeka biography no. Ya besra ne say omeye. Enye afena yan asofo ne shasia. Yebe nanso ani die kwan so omeye na ya sofo no enhu no yebe sra omeye na ya sofo no enhu no
asumdue ntontom som nkabom ɔmo nso se ɔmo baaya na ahema ene oba kurani ene abusua ene nananom yasofo ɔmo baaya ɔmo nso ɔmo dia ɔmo de bu adwumadie no ɔmo nso edie wom 150 Ghana cedis acha se 1.5 di yanye na yemfa enye nanadoti yie no simanum achi very reverend Matthias say ye hwedwumadie na se simanum achi aha me pacho amu betimi di bia akose ba bia nsem twrafo no ete no momfa bi nko ma ye simanum achi ye hya ase simanum achi di esre bia me nana ma bia nyina na asompa gasem sompa hene akosi ase abusia panyini sekurani aye ready a ani die kwan so ubetimi ede naba simanum achi pe na dwumadie no hya ase ye na sofo nyame kwafo no aye ready mesremo medical aka apart from that afe na wo ba na obeba no wa watena se ne die start dwumadie na onsoli biem aha endrontomo ka okra wo ye kristoni na no won ka emono aha ate Roman guess yes people say aha dia se ya mame krani twen nanahema se nanahema beba ansana keep it association abu adwumadie no nti keep it members no aha said ye nananom apra hai nanke ye keep it ananom asesa ngurai na ye keep it emai so ankonwan ye keep it ti asram keep it for no ani die kwan so wa ba bia report ho na ye yihye nkonwan kama mate se ye gya ba bi e dia ma oba kurani aha how esramo yase ha na oba kurani no ebetra ani die kwan so yentimi ntumu da na emom yase eho ena oba kurani ebetra amenhwe mi amena na sompane aha simanum ese aka simamienu pe na adwumadie no ehya ase aka simamienu pe aha ya mame kurani se one na busua pese mu betrase na ansana na ahema aba di ya besre ya mfre ya na ahema se nyame asofo no aye ready se omu pese omu hwedwumadi na se aha aha mesre oba kurafo no de naso afemme na eye mia me papa ya amojira mensa benkum sui Mr. and Mrs. Osei o Germany na owo na ya papa ise na damfo pa ne nana Kwasi Bosompra na adamfo no wom se ene ye ne dot yie ba etu ontwada one ne ntam so nteda because nana eje oba wa akire to oba ye no otimi akochia oba kurani ama ne hyede ene yakọ
na waba wontimi nkɔ ensapan wo nsiesie a ni nyina yɛka enti wakuta ne nsɛm ɔpepe maako edu ɛde bua dwumadie no ensi kurani so ɛma ne nto nananom nyinaa enti yɛse ne sɛ aminhyira mo paa na eduru time a wokɔ Germany a ɔmfa nkɔduru na naba timi ba hɔ a waba abɛhyia wo na sɛdeɛ na naba hɔ a wɔbɛhyia wo no na yɛ kama ɔfa muzu ɛnɛ nso wobɛto etuo no bio ɔfa muzu etuo no fam deɛ ɛfam ne yɛto no Kwasi Wilson Pachoko apayo Yegusua enchebia enchebia na dwumadie no ehya ase mahu se menua eba di abusia ya maame oba kurani ene na busia aduru ha ya maame oba kurani ene na busia aduru ha ya nana abusia panyini eduad ababio ediane mu na abusia oba krani abusia yi nkroto maako nan na omufiri so eye asanti dwaben kofodu adwaben kwabe ana dumako jumapo eho ana abusia yi asifra oba krani abusia ntotro so manhene ne yere enso eka ho bi edi oba krani echi ndi oya mpanyimfo ya ene ahemafo ene ya maame a oya ade atonani na negusua edwene ho eyeye di oba krani kafra shade na nyamena di yama me krani nana ma bosompra ene nana ma monkafra nana busia yama me grace obuobofa yasramo momfa nkonwa ni bi meka babia yama me krani ne na busia ebetra no momfa nkonwa ni bi mra sesia enu sa omunchia nwie na nkonwa na dura enti dia maso ano momfa mra dia maso ano momfa mra monka tire yenua no sungonwa no se amfamra yasra na ni die kwan so ko ba krani ene na busia no amodoso ya nana ntotro so manhene ne yire oka hu bi ena mia me nana awo ye me papa oye ma ade nyina nana sompa hene nkasem akwasi ase abusua panyini no nana pia mpacho momfanko straight say na monhihya no echire enka obakurani yadamase jumadie na ya maame kurani nana ma Bosompra aba beduru ayemafo ya makwaba na minhyiramo se muta kurani aji
Yesramo, on say the paradox of pressure or enti baby ambulance car no esino. NSC hospital kwanos no. Aha. Your nurse for doctors who do kohoni yanyo. Aha, your nurses, doctors. Ana your papa police commander so I create this sense kakrebi or run about do you mistake you near the wakoship run about the anonso shanenso. Aha, kata ye kutami every ya papa Osofu Peter Okra. Aha, Church of Christ. Sofu Pani. Na onona awu bade na atuna na bedi. Dina na Kwasi Bosompra. Ewom sa ye ne dot ye onkoi otiase. Na Reverend Peter Okra se okuta ne nsam 300 Ghana cedis. Esi ne ba no so e ma ne to na ahema obakurani ene abusuani nyina 300. Can it is scanning 3 million of a payment? Yasramo and Solini Biaba Munya Babintra. Aha, and Solini Biaba. Last of Munya Babintra. And Solini Biaba Munya Babintra. The washes no, Yayane day. Umpa Babima. Last of Fona entra. Washes Nibimra. Apostle Doctor Solomon K. Afram Edrua. Aha, Apostle Doctor Solomon K. Afram Edrua. And O deep for Samuel. And also Edrua. Abusia emfa omu aso emfemme titiune nana efiasewa ene nananom nkonwasofo obakrafo eya enso tiwani na etieme company fufuro bi aba goso ha yenyamie ya frano commencement oil aha eya filling station new wire eba goso ADB animu hono na unim sa agemai na na kura asase no nso ye agemai na edom ebua omu na ene omunya mie yo aha omunya mie filling station no afa no mu ye ho adwuma nanso ene agemai eye na na kura omu ba bi traye se ene na nanso oyi company ba o je omu feso no so munsiesie ho because a higher regional capital na honte to mu ya ho brand new say be ye fache filling station bia nana agi omu feso edina ye nana dot yi a omu hwe aha siesie ya omu nim say de ha go talent here na ha nso na blocks na egu ha nana no maboka to mu guto omu nsam opepe mako aduonu 20 million 2,000 Ghana cedis. Nana no money na doti ye no ekoda edwada ye de aka nkonwane kanopi agufom. Aha. Dinase bi wa momfama sofu Peter ketwa. Momfama no mame. Aha, ye damasi. What's it say? Aha. Abusia dia tiani se yenim se bibia life. Unim se dwumadie no de asio mo abadri so pa ye yankase nana ya de nyina doctor o se tutu opem so
TV and wapem so radio and a jumadi ni nyina si o mu abatiri so na life dia wo ya wa ha bia life TV and radio no sounds na radio stations ya wa hafoa titru nananom FM Success FM Genesis Radio and Rejoice and Hammers omu nyina e fa na life the bibia life and the atenza echna ya ahemfo no omo se aboa nam krom no omo che na eniwura ye mpachaw ye che na asekan ekutakuta enipa omo che na ahyew ne mene ye mpachaw di kira mbese e behu aboa bia na nananom so eba no wo ba no ahwe oba ni yie because ochina eye day twato a ye de ye nanadot yie di hwaw mani yie na nipa bonefo betimi atete akiri deeper life deeper life ana 12 apostle church na nkaba ena omo aka bomu a omo ba no deeper fo ena dikan no ana 12 apostle fo edi akiri naima ana fia se wa afaso FM oba krani na na ma Bosompra na eya na nso biewani na efo aso femme na nanom momfa maso emfemme ye papa ya ogina mensa benkum sui eja bom ose ofre na akora na so afre na akora aje se odo wo mu ntam ne so yie ene ye ya na nadoti ya on so betimi di aboa ede amanana akwa ekura eye 200 Ghana cedis nana no munye na ochina bibia wie pepepe ya modi aka nkonwa ne canopy agufom African faith give one cancer asole a ewo goso amonse omo ba goso no goso agiomu na ni nyina nso ye sapa na Kwasi Bosompra atwa to because kuro bia ukom na jewa ohene na ntwa sapa kuro ne nyewda na ni twa sapa na asase no oma na dododo die a na oma ne fet a wotra so a na fet ni bia kan enti omso mo ba ya African faith 200 Ghana cedis na nanom monye enwunudu a ya de aka nkonwa agufom odifo last stop achiamehene na nasamwa enti enomo aha enti momva sante ne mre last stop achiamehene na nasamwa enti enomo aha omo aduru ha omo ba bechia bohunse omo hyomu atade no tenten omo mawira nkwa na uhu na cross de chire ana white bia ni mu bia ase yesra mu nkonwa no mumfa bimira yesra mu wohyese no kamudi nananom animu na ya kama na ya kama di wohyese no amudi nananom animu na ya kama di ama me kurafo oba krani tiwani eya eya mame krani eya papa because me ento me no medwene ho a ensisi so nti eya yie eya yesramo yasofo nso nkonwa na shorto asofo nkonwa no nso a shorto ya mame krani ene na busia etrasi na yabesre mame krani nana ma Bosompra eya tiwani eya pe kasa nya ya ne eboa nana ma eya pa eya yasamo fa asofo no nkonwa ni bi meka ho maye na sompa hene go so sompa hene nana anod ye yeo sesia eni die
Nana not, ye hear Sesia, some buying, go so, ye hear Sesia, and idiot Christ, and Ananumia. Bishop Paul Osei 12 Apostle Church. On also Edruha, Obechiana Nanum. Bishop 1, Edruha. House of Solution Power Ministry. Savu Solo, Asolem Anonsona, Ato Santia, Omo Ebano. Odifo Samso, Enena Solema, and Ato Santia, Omonso Etwasun, Odifo Sam. Odifo Sam near Solema. Yasamo, Yasofo Nkonya na shorto. Mumfa bimra. Na yasramo asoli Nkonya na nso shorto. Je say, omusi ye ntum kura no. Enkura no nso Bible say amama fra ne kwan. No mumra enche ndi entu omu nkwan. Enra akomfuo ye pamon kura. Enenso ye ba ya asoli a ye sa be pamon kura. Central Assemblies of God. Omonso Ababedru, Boganedia Limu, Central Assemblies of God. Omonso Ababedru, Yasramo, Yatrasi, Yasha Salinasia, and one Untimin Salengo and Abium, apart from my him for no. Yatrasi, Yasha Salinasia, Untimi and Salengo and Abium. I didn't say him for no ground, Sole, and Gohe, Abra Yetie, Yankopon Asim. And then also organizers any security agencies, no, and payment issue will be in us. Or we bet in us, nay, media mind are all capture, and there will be in a and then a habit I will say, Yabastramo, Yanya, na, and ya fe, and ya kama, and that Yami and Yan Sanra. Me anyane senra nwa akomfono na tutu kosuahwe abrozan so omunyi tushu ya kan tushu na amba rama enti abusia sade ya kano ebra no kakra bi ni ya hyase asofo no asole for ne ba na ebo still ya nkonwen keep it for more yada ashoto okroma nyina ya wa na o se hihye no ashoto kroma de nshoto na napoku on shoto Africa on shoto ena continuation enso ena achia no sofo panyi na abona Africa we kama no elders ene di na nim no the continuation so ababedru minim samere pam miamia pa Kwasi Wosan Millicent obeyi asole abanyina akire obeyi asole abanyina akire minim sa minua pa Kwasi Wosan omuguso pa Kwasi soma Brankwadwo ene miame boss Joshua na omuntimi enkotwetwe asole ne mra churches no emro church ya wa ma no ye betwa na su abrigo so asole ya wa ma no ye betwa na su safo boate no ma welcome nyame nshira enti ya besre yasi ya tete abeti na ne cha no ye kan so eno nso ya asem foforo se de meka enkura ne de na se yetu nkura na ombetie nyame asem eno yasi akomfo ndi yetu nkura enenso yasi nkonwa ashoto de yetu abusuafo na bedo mo tie nyame asem but abusuafo no se yame emu so ema hoho no nso betrasia ebepua ye yie pa se abusuafo no mi emu so
na ahoho ne betrasia ebe boa pa because asole no ba no mu bo mu anya ba bia ntra na na dot ye eyeka o eka kese re carpet yesese egura utimu zaka aha omusa afemanwea aha eye netikoko ngenu zia nkwane ya nase anyom fem no mu de agravo ha nyina no mu de bi nso ayesoro ha nyina ana ahwe mfidie bedu ana wo dwumadi ase nanso kase pa na edi mu atintima no eye A1 sounds goso ya no mu live band enyum bio moto aha enyum bia moto yasra mo yase eto ha ngonwa ne bebre wa ha asolifo de no mu nyina epe ha o aha na asolifo ni nyina epe ha ize ngonwa ne bi kura ne yade besisi akiri a yamba nsisi akiri menua me brother Kwasi Wilson evacha obi hia Kwasi Wilson brother ani die obi hia brother Kwasi wai bacha ona eba no hia no yada se yase nkonwa ne bi wa akiri ha enti awo na eba no oba obetimi akwa akotro Kwasi die organization die oya de papa aha ene wako boblete nana nsafo ahen wan sai anjira nana kroi nsafo ahen gaudi nana ni fa ahen ana ata asmadu dechem dikro Mr. Alex Fobi grounds manager nana num hia osesia Mr. Fobi nana num hia osesia grounds manager ma unsa so ba bia wo bia na oba ono na tinku ada na tan nanim no oba yasramo enkonwa ne de emra nkonwa ne mra na edom na eba no afa na yekrom nketwa churches no eba afa na yekrom nketwa churches no eba ndi nkonwa ne mra give it give it one as a 2-page na and a 3-page long life I just say give it punisher pacha brana e ho kwa na mike ni yedede ni die kwan so konwa na shot e wo so nya ha na shot mon frère na poku ne Mr. Adams ne Africa yabasira se yen kreti ana solifo ni bintra yen kreti side say organizers no yen kreti ai nana sompa Goasomanhene yene ai nua Kwasi Wilson ene misra mun kreti space we say na asolifo ni bintra say na enye kama Assemblies of God esoro afo no afeno maduru Reverend ya papa nyame tumi aduru very reverend nyame tumi yesra abusuapanyi driver no yesra manager koyi uka no efiri ho naima aduru abusuapanyi driver koyi ka no efiri ho ani die kwan so naima adruha konyana so konyano yase afena Assemblies of God very reverend me papa adruha one time
asole fatao t-shirt and montade nefe and so mama me ngo assemblies in Indiana. Yes, Ramo, any dear crying so. Aha, Odifo Sam, Munya Babin drown. Anonte, Munya Babin drown. Yes, Ram yourself, Munya, but Tongonian Biba, Yakra Biba, Nana Poku, and Adams, and Africa Kikabum. How many Reno the Baba says here? Why? If you are near creative space, will say, now, baby, Yenya Kitwaine, a branch agent, a creative in the BSU. A Biana posters in a bonona, Matrianamo. Baby, and there will be in a Hawadia. Omunya baby in Trendia, and there will be in a pavement in the zoo. Aha, will be better now capture program. Ehena Nanaima Betra, organizers. Ehena Nanaima Betra, organizers, Assemblies of God, Reverend, very Reverend Yami to me, Umu Enya Babintra, Omonenam. Naima Bedru, Nanaima Bedru, Naima Bedru, Yabama Yamuso, Nayana. New apostolic, and at two assemblies for no sono. Among Sabedru, we new, aha, and ye old, new apostolic, among so abedru, assemblies for no, and ya babintra, almost shat if I fell faina, a mobile. Hey, my papa Jabez, a Jabez, Chamania. Victory Center Assemblies of God. Aha, Victory Center Assemblies of God. Christ Redeemer Church. Amuzabedu Moy. Christ for Moy. Redeemer Moy. Aha, Christ Redeemer Church. Amuzabedu. Yes, Rama. Diana Napokum Krama Maya sorry. Messiah Yami Musonai Madrua. Nanaima Druha, Krora Druha, Naima, Adruha, Nanaima Druha, Nana Efia Sewa, Otumfo Bekahima, Nana Druha, Krora, Goasomanhene, Wadruha Emi Muso, and Kra, Nana Pokuire, Ama Maswatene se, O Fie, Yasra Yamra was a Sia, Yamajin Gunya, Napokuire say Yamra was a Sia, Yamajin Gunya, Muntukani Bingo, Muntubingo. Naima Druha, Obo, Naima Druha, Obo. Aha, ya Nana Kobuache. I want you to baby crow. What na tea, praise be sorry. Praise be for the baby, you won't try. Ya two, as it get one got now. Nana Kazan, not praise before your baby. Praise before your two music at the one quarter. Aha, eh, I saw you do one. They want to eat him, Mamma, Mamma John. They want to eat him. You don't answer by never. And I am a better. When your baby. Aha, Naima Bedru, Crowra Bedru, Goasomanhene. Otumfo Bekahima, Nanahima Ababedru, Nanahima Trasia, Na Solene Shasia, Yasramo, Munyanya baby, I'm over train, Ubetia Gohena Naba, because you start your Solena, Obia Gohena, na own Solecran, walk Gohena. Aha, I am Abba, and young mamma, you two boom, a charming. Sama Samoa, Nana Pia, Nana, what's all in your baby trial? Nana, all in your baby trial.
Goasomanhene Achiamehene Nana Asamwa Bema Nana Atutua Guso Okrono na sole no ha ne asenyom enyom aha minim se enne enya asam getwa aha aside ene ayeye mi hwedi onyame aya enye na asida mponi aside nyina betero ha aha sofu soja enso aba bedru aha wo hyesi utukura be ka se soja atane aha nana yima atwam na amehwe wo chiachiaba o chiachira firi no ha eba aha yesre wa usisi eye o ya no obetumi atrase oduru ha ebe me ya sole agina ho ai aha usisi ye o ya nananom we dia ni die montrase oduru ha ya me emuso aha montrase mai nana poku yire krase ya magibi omso mu fa bi aba ye fa nkonwa ni bi aba nana efro yaya yasremu ye bana ye hye eyentuma eyatade enom ni ade no ekwan ni bi dase nkonwa ni bi dase apart from self so be kan wa usum ho no wasole ho no ekwan dase a obetumi akotra ho ekwan dase a obetumi akotra ho but asolefo no de ye be mam ba bi amama tratra ehon kra sa kanopi na edi kan no se mubetumi edi nkonwa ni bi aka ho no mu atra ho yesremo ana opese wudi bibi nso eboa nana doti ye na GCB Bank GCB Kana Commercial Bank me pa chao omo na ewu no mu webu na dom ni humo enti uko ha yesraw na wakwagotua sika ni ama receipt amani ate bank kase pe wo Ghana ha omudi ne kura ema loan ema ne frenchem ngotua sika kase bia enka ho eye Ghana Commercial Bank GCB yadama se nyame nhyira mo mwache ndina mantade efe no nyame nhyira mo pa Ghana Commercial Bank me pa cho mamuso na dura mamuso ya nana afia sewa Goasomanhene otumfo betwa hema dura nana adura nana pia eya enso mawani so hwe nyankopon sade ene ahaye fita na nyame asesa wiem na abofo enam wiem di ahim no ubehu say yes ubehu say ene eyene enra ewiem sesa be ene wiem sesa ene de igina ha etuo no enya to ya na makai obi adoma nwani ba lady e father to ya enaminim za ya won sachira e be sachira because enra me ko gina ba bia na akomfo ne botwene ya guru ka gitwa bi nka ya fa me azuma me so ene de on sachira e be sachira amen yes be yes it do no I guess yes be some to an pressure ba ndi e kenya pressure di wonto mboma no enche bia nana etrasi wia nana afia sewa Goasomanhene otumfuo betwa hema bani mpon enene wadane benkum si bani mpon ye ne doti yi no anya asanketwa na utumu nse eni abre papa pressure for no ya nana fiasewa ababedu nana fiasewa ababedu Goasomanhene ababedu ana bedu ana eya fejauti
yapa obi obeka say nya ye bia no boa yapa because me de da bia me kan radio so ba bia me gina bia nso me kan that man na emedi ade o goso no na me wo goso a nimfie dunum a obedi as a Goasomanhene no goso wasesa no amana koye times 10 because that mo obedi hene no na abrosan o goso aye 5 enum ana na wo goso a ene abrosan eye uncountable that mo medi ade na Atamis road eye abe mefu kakraka ene Atamis road nyina aye anya abrosan self contained anya abrosan self contained inti nana di debi ameka waye bi ne ebe kai no akai no kopem se Nyankopon so beto ne nsa afre because see a ukọ goso a new site na onse goso bie sra opese ode wo mu abi ba GCB bank Ghana Commercial Bank ena ewo anfie na nimu ono wakotua wo de New Apostolic Church goso amonso ese omu baya omu babedua goso asasi so no in fact Nyankopon ayebi New Apostolic kwa na ekoso nyame ma na ema no so hye ne nimonyam kese goso asasi no Nyankopon atonsupa aguso na Kwasi Bosompra adua ade papa ewoso the New Apostolic Church goso so omu baya nana ama Bosompra ene ye yankase nana omanhema nana fiasewa ne nananom konyansofo New Apostolic kura omunsam opepe mako edu 10 million ede boa dwumadie no se nyame ya adom na ochina dwumadie no eba na wie ya yemfa enka ngonwane canopy engufom apa mamenya ode ne mana very reverend asole agina Yasramo said America no me pacho me bu ejanambia no tramode 1 enesi wono se to butu no baaku sia mienu aha ya baaku ha uka utia so a ya de wohoro yensa uja ona awie nso adade o utia so a na flash esramo ene uyam kra ya o ya ehawa emane hawo nana Hallelujah. Emma yenyina ye ho akwaba. Ewo esom sronko a. Awedi ani die kwan so. Nananom de asem bi asomasom. Se ye besre ye wi a na pese okohwe nanamu na esem ya dehye no mu obi amfa main gate ya no biem. Afi de obefa akiri ha. Na nananom ahemfo mu ba no afa main gate ya enhyehyaya sesia abano very reverend with us osiyada wasebe rofrum obia mpababe entrabra yes eye sumi enchia ne nyina tuntwa emayen ewia na se yebeto aso a yeto aso ye kai ehu bio se esanse nana Kwasi Bosompra Omahene no wasaye president of Goaso Traditional Council Otiase asoria oko efri ne mofra brem osibra nyameto nsafre no eye Methodist eye Wesley Cathedral ewo Goaso Krodwem ha enenti e papa bishop the right reverend Christopher K. Dassen asofo e kaye ho edi esomi anim na ye awufusom edi aja ye na nakwan
Bio Mijina Eba Bishop Anaimu Emma Munina Aquaba Stress Rade Ebefa Esumi so Modern Inshira and Ayura Chichre Nantum Ediamaye Yamieja Yamio Banyamun Kronkrodi. Amen. I need a quiet so, Mama Elsorin now. Mene owu sorry ne enkwa. Ewrade na waka. Ewo jemi die no se wawu mpa obenya nkwa. Na obiara wote ase na wo jemi die no remuda. Se yete ase a etima ewrade. Se yewu a ewu ma ewrade. Enti se yete ase o se yewu o ewo ewrade. Yenti na Kristo wuye na wote ase biom wabeye awufo ya ate asefo wura. Onyankopon ye yenjwane kobia ye na hoodin. Ahohia mu boafo pa. Na mete ne kase bi firi ahenwa no so se. Hwe Onyankopon tomadan ewo nipa mu. Na obepepa ne suo nyina firi won aniwa mu. Na wowu ni ho biom. Ayureho ni osun ne ya biara ene ho biom. Efiri se kane nyoma no nyina twam nsuro mene okanifo ne ochidifo eni otiase no ame Kristo mi wi ahwe etiase da na mi kro wuo ni asama no nsafoa pre no reba na enya dru se awufo obete Onyankopon ba no ni na wona obetie no betena ase. Amen. Ma yentrase. Enuanom ne adofo ewo Kristo mu. Ehia mu hase yerebetu ye nnua ne yende hye na nyame akoa. Ebo ni na Kwasi Bosompra. Ahye otumfo Onyankopon ne nsa. Ye de awerɛho na hia de na nso isane Onyankopon ba ye na Awurade Yesu Kristo a wu ye na wosori firi awufuo mu no a wote ase dada no nti. Ye wonkwa eni awiye no ho anidaso. Yesu kachira yense isanse metiase enti onso wetnase etwa esom no so ra ye nyina yesori agina ho ya to ye him ye bisa sori nyum ye 29 the Methodist book 110 where the amode bacha ye nyina be sori agina ho atu ye de ashena na Menye suma bi obiara bekra twere won koto banda mun koto nya awie no adompi wo nsam a okata mo bo nyina do
moho na famisie nkwansu nyuanye wara mame besa bi monom rabeta makoma mu tamu conference antinyina amen. Yentinasi ani die kwan so bra yebo empaye kwan so na nyankopon wa yetrewa yempanhwe oni enajanum yen anom etnai mama yen kwan foforo o Kristo mu se wo sie mu a ma yen adom ma yen koso emfa yen ho ento wa ho odin e wo tumi eno so ma yen som se ewura mu ewurade yen aho kire bre mu ebisa se enyankopon ewo hi anso wa ma yen hunu se wonyansa eni anubuo na de yen tiase no enye ahuntasem emma wukura owo ensafoa owo entumi ense wona ode wo ho atwere wo enti yesrese Awurade ma wo honhom enhye yenden na yenhunu se wodi wowo ni bribiara eseye na somdwie na empo ema yengidie pa owie wi no ho so enkonim dada ani wamene owo wo enkonim hallelujah. Adofunum ebetie enana o abakosem biography abusiano apa ono se omra mekan enana abakosem na etnase ra oboye duma wodiye mekan na abakosem owia eni so onyasem beba then you make a kind of son, you be so. Now, a man so abeka 1 year. Traditional council, also traditional council, that was so. Afe Wesley Cathedral, Eddie. Namaste.
Yetiasi manyame yewuswa yewu manyame nana Kwasi Bosompra yewu no 22nd December 1966 ewo goso ya ne papa dinde Mr. Bosompra a wono na odi kan be health subtendent ewo goso health center ne ma me so dinde Grace Bobufa a na juma oye a obi anim ene adepam nana enyini ewo abusua yempentiti mu abusua abrebia ye kan bom ena ne brabo nyina mu no wanyi ne ho enfri sa values ni mu anansa suban papa na abusua de mane ena sa suban we eno na di na chia emfie adunum a de ba bedi goso ekunyan wo se ni school ase ewo goso Methodist ape apem ediokun edioso mienu aye goso Methodist primary eno oto aso de call goso Methodist middle school eno wie 1981 otra middle school living certificate ane it one year fen hall no nyame boana emane passe kama na wie no wakase woni de onto ni school so na obesua adwuma me maame ebusa no na me gina ho obusa no sa Kwasi ejire na apese oye osimi de me fita no so eti adwuma na apese uye wo ebise fita no ye wo mu ahodo bebre oso ni de wo mo so na de no ene ope sabre ya ni o Peter Penny ewo Methodist school dan animu ani efe no Mr. Apia na Mr. Apia so na be de eche de Brian Kranche eti ma me de ne baba share Mr. Apia ne Brian Kranche se ena omo che ne Peter adwuma ya amani hunu sire isi soso na de bebre na o se Peter na emu no se na ono aso ewe de bibia no oye nada de ne oye ne se den sika kakra bia obenya wo Peter mu no anka kan se tips no ya de mana woni akola no odisie se na ni trim pon se obobo se sika ni nyina no na se so se wotimi ni koje car lances ya no de akwaje car lances se wo ye se nyina ni enim se na obobo bibia no asie e de akwaje lances eti abla se sika no so lances ji ape e no akwaje lances ye nyina na enim eti oye fita no no kuta ni lances anchepi ene okọ sunyan de ne ko sunyani bi ba boss ya near friend Sergeant Adams no na bra for regional operation officer so jani ni fa ne say Adam for it wo de ne ko trans sunyan owo sunyan no ene ohun say advertisement anase ye bode wro say one person kaka e okoko board bia no for application bla ene o hwe ne de ko tumu nya mencha de e wa na omofa no ebi se no kuta the lances grabo dada omofa na adwuma na na de ne ko oforidua to koforidua ene odi kan ko kan ne ka ewo Cocoa Service Division of Cocoa Board na koforidua also okosia wo panyi pa fe no Mr. Breachum oboano akoniansam bebresu te ba bia menua da bia no ya mo Mr. Breachum dia na kese ye di gamo kese pa ento ko foridua na e ba se yakunya etoye esan se wo head se kese nti no ye frɛ no e ba fie no ebusuafo ehwemu e me de akunya no e ma ento wa bedi akunya e wo 6 July 2008 ana ba fo aduana akunya kese etranso no di akunya ya emfie dunum ekopem 4th December 2024 afia etwam no e ka na miensa pe ne ba beto aba no e na bebrai nyame efre no e wosunyan government hospital wabla na yenyina yegina ho
na abra na otiase no oye adwuma bebre Obaba ye president of Ahafo Regional House of Chiefs. Sabra na musu na bechemnyine na all representing Ahafo region our National House of Chiefs. Ti bechemnyine na gina oma Ahafo National House of Chiefs. Anche na bechemnyine nyameto ne nsafre no. Tena kese ababa to nana Kwasi Bosompra na so. Se on kwakosi Ahafo region anemu wo National House of Chiefs. Anenye Jumadi Ketwakura. If it's a year, I am House of Chiefs. The Casa House of Chiefs, not as a Abosubok Cassiapana, Yame Ede Amount. Where a Juma Bebre, when they go so, the State Assembly, a Boabebre, a man, your nurses and midwifery training college. A walk also, and the public free. Benchaye any teaching na ebe school ewa sa school ye bie no 2010 and ye bie school ni wie no wa mana so a onu ani modern bo onu ani kasa abroni be kasa olobi office ahodo okowura ye enkran sunyan amia bebesi edan bebre ewo nursing training wo enam sa so ntino nursing training o masamle ho baby o mutra ehie mu kese no wo me de ho ato no se nana Bosompra Great Hall. Na anso onkwa anya pomodin kwa nesi na so ngomanhua so no nesi na so aboni beka se no passionate of education it was the initial ngomanhua a oboaye amane ye won nana Kwasi Bosompra MA Basic and Junior High School aye nyina yedi hu adanse Osaso hwe amampuntu dwuma so pepere so abagoso ya na esako Goaso Hospital apart from training college no ye ba Goaso Hospital municipal hospital wa mampuntu dwuma pepere abawo woni time bia Goaso fo a omu amanone ekasa emo bi mpuntu dwuma iden ebawo amanone fo ni bi kwampa adopt halls ni bi especially maternity hall as their place of caretaking. The bibi eto chema woman ne babaye. Goaso for more America. Goaso for more Southeast London. Woman nyina hwema empuntu obawo. Yentimi nka enya nana jasenyema. Nana jasenyema Goaso for more Southeast London no. One de o ma no. Ne be emfie duni nana jasenyema e de esi no say maternity hall wode. Bibia besi obia no obabaye. Afibia nana jasenyema a efe no nana yensia a ono aso ye maso tabia oba ebehwe ema bibia koso hospital ni nyina ye nana Kwasi Bosompra ono ane dwumadi a odi ye ni bi ye koso bia mu a yetimi so enyai enka abla ne epe for region na bla so nana ado dankwa ekufu nana ekufu ado wode Ahafo ya region ensia a aban edebaaye no Goaso eka ho bi na ba se ye to aba no ye den plebiscite ansana ye beto aba na sam eyi kesi ye sa ba to kesi na aban epe enipa trimpo if our focus and public na aban etimi enfo so emfa mayen it is about to kesi we mia mekai menuan abrabia no otuka nanti be bia adakwa ye to aba no efiefiem owurafia no opie it is about to kesi we ya a to yansa na nya region afia de nkwan nya ba 99%. Tenya 99% no support say your privilege no eba sa aban entimi ankasa etu ohwe ema abato no koso enutina enya region no mi ankasa na ngokumase se de munim no enso etu abai on frame say kodo you vote ebra Goaso never to abani bi se de bi ebenya region enti minua e ka waya de na say eba impuntu so a
about environment I want to so no friend niagro tembia wo hwɛ sɛ den yɛ clean up exercise e okromia edum na bi kwa pa otimi frɛ me e okuma se na baby first for na kios be pray sisi baby be brana enye ni nyina wo hwɛ emi ayi ni titiro eni ekobeli a wono sa kata kɛse wo wei ni nyina na kios esisi wo hwɛ mi ayi wo nyina edum na bi kwa na oya na me so mi frɛ no wa papebo ano na naso de yetimi nya na gudie anto no obobol pa me bra no obobol eti abra na esusa no so mo koba match bia me na mi di o machi na ma jo jesi aso a eti ni ball bom ti no emi aba fa ni big four afga die enye ntro obi anu anu otimi ni Kwasi Bosompra ebobol obobol Go Stars okosunya so kodunjon team bebre na na de ya arewo no say yenye wa afuye se ni bibi akra ni aka hye me bra ya de na ko kuma se anaso won kan a kasa bre kwa Maradona kra ko timi ni mo Maradona no Argentina na so wa afu a woni bibi ya na akwa sa afu nko a eti afu yenye ni ball ball ya me ahum so eti me bra ni ball ball no ekwa se afu nko a na so na ball obo no abeli pele kra no timi ni mo na so ase no nya obi ama ni mpia no ntino ne ball ball no ka nko a wabla no ni ball papa Nana Kwasi Bosompra observe boy no ma bebre said medical akano hospital schools omunyina papa na tree planting e to be a tree planting through so a onu a na hwam ye de ye duadua etenam sal kwan aban ebrand car aban brand pick up asa pick up no anu de nam de den tree planting said be ya ewiomo sesan no enka kese climate change no effect no said be ya impact no enya kese nti aban hu said ya o born hu modern e environmental work no or brand pick up na the area one say sa aban no eguye no aban follow by no o sa baje ne car no koy na so Ghana sa semi de omi nhwe say NCBO aban bi ba onto ade no bi yen so aban no wo so no aban ne car so onye tree planting o ba ya o se da bi o baje car na ko company one sem no de car ma wo mo koy en so ko so e tree planting no without or with the car o ko so Nana Kwasi Bosompra abra ho ko forudua ehwa na Nyankopon yi nana yire nana ma Bosompra ne mfumpade oba dos ema no ko forudua no ko sia na yire yo woni ko forudua ko so ho ka okọ no ko sia na yire sa ba na yire so ye adwuma fire service adwuma na yire wo ntani yire fire service ni ba a okọ no school awie me bla so wo ka e wona fire service ni oto me bradum a omotrans tinana yede wase enko bi kwa ka baka se bebi akọ school aduro no me brade owie form 4 into ko baka akra ka nya de abatwa ma no yede ase otwoma no nasa awade ye mu no ema enan ene firi mu baaye ema enan Todi kan kana adwa Bosompra ese o go so nursing training yo to so biem ye kwa bebrechu minimo ka say o wa manone bibi nti wanti mama a Canada specifically Canada no ye wa amakura ma Bosompra o University of Ghana Medical Center e wona o ye adwuma ene e wo na na ma yin kan Bosompra ono so ye skuni nana fra frawi eja bohua kase e wa busuam e wa koso memu e wa afo anyina mu your demands has created a void as a void when enya dia obi abet my day afeeling nana Akwasi kodwe na kase yo no frame de bia kodwo
na me so me fa na Kwasi me fancy that's Sunday me cry no be frɛ kunani no aba bia ma eba to aso ano ewia also traditional council be sorry ewie oba brofo a brofo wekyerɛ mu akotwi nso a twi no mama him kwa brimpo anu matira nkunya em papa no masofo nom adofo eni ejamfo a yehie mu ha ene dai ewo nana Kwasi Bosompra dim ohene ire nana ama Bosompra aro ne mpabo akese ahye me se me fa nanu disem etwato odi gya ne krumpa ne hine ne dofo pa ekwan Job nwoma no etire du nine ni tiche mu baako ose onipa oba wo no ni na etie bi na wo ha umma opie se nhire na woncha odwane se sunsum na wonyina mendofo pa mehene mabotire mahodi jina suo oh owo na meye oden kra ne akwanti fia to renchem kese etisese maniji atumpan jai kasa ewa abra michina bedwom arehu ato se brimpon suo edum makoma mucha erichina ama supo hini me ohene me kasa se woyere nko na mmom se oba odeni do nyina bedo wo nenso omana be hwere ni wa kwenti fimpo free mu inti emreni arehuo ebetumi ayiyi makoma mu inusu afrimu amano ayeya na na wo bro se oye ohene ma wo manfo na wo ye nyansa fedum asundue bofo ni ohotoso mu okunim ma wo manfo na medie na wo ye miwura preko pe ohene na fe eba ne sei no wama esuma drumi wa kwantin fi owu waye made na wo ye nananom kasamafo efri se na wo ya amamremu nimdifo ne senti na wo manfo nyina frɛ okrora ohene nana King Solomon na medie na me frɛ wo miwura preko pe nana umanfo na abodon pim se obetie wuyo nanso ene de okasamafo na kasa ho akwa achi ama na obedwemu a won keka ne hui mi beye nhira wa bra me ne wo sha wari akwantu ase free afe apim ahankunu aduokunu miensa mitrem 1993 edi besi ne de ya waja me ba ko ama mi yo ochiredi ampo nhira memunnan nana na se me hwe wonima na me hu nkranhya sem
wabasa so na minya mahodi wakenie mu mihunu ahobrase na wakuma mu so mihunu ahoden emu odru mamme ne wo manfo na wodi adumbu wo man wo enisuade hunu mu odoni ojo nyina mu na wo bejo mu kom ye mpo mankra hyesem na wo ye ohene bi anya ya anko sise wo na ekuru no muso nyina anya ya anko sise wo na ama yedi ana mintinu obiara no ka wo ho na neda waja me ho koi wan na decide be frame odoni obu ana wo maminti na manfo nyina so frame na na ba preko pe mehene mihunu ahoden kese bi wo mu nanso ene de ama hojo gina ha yo ora akonyo yi na adam pan yo nanso ora akonyo yi na adam pan yo nanso wanu masem akra asiasifo nonum ni die ye rain to me feel woda nana ma fe wo sedie wode kasa me ho dokodoko no emra ohaw mremu atorenche mremu me dofo wagya ku kese bi wo makoma mu wo na me ye woden pra na wode won sanwunwuni atutu me do pon kese aguyi na so me de minim se Awurade ebebua me no wode wo so asie e wa Abraham kukum den ye me kunu dafo na nanom ma otna bia pa oyire ne wo mase ukode na nso ye rentu me free woda mekoso akaiwo manopa wia ni anacho ewo mpaibom odifo Azaya eti aduoni so ni chichemu baako ose tini ni yira na obiara mfanhye won akomam na ofa merima pakọ na obiara enti asie nanti ye mehine nanti ye akomamu tofe abotire ya humi o enso odaso di hine ewo makomamu demi fedie wo hine demi fedie otumfo betwa hine Goasomanhene mofra afibia nanana ene muhiem ene muto party me mamu nyina due na oba krani se mi free krom yi mu iti mekosoa amomoni age se nana monana rora papa bi ohene papa bi ohene onimo bia yem kom onjene ne manko anhu na wo fam krom wa hafu nyina hye ne yem na afibia one mutu nsa didi mekosoa mama sere medomo amen. Obe kuna ni se anyuma otu ede eja ni kunu koeni miniswa itu bechana tabenyo enamewu animonyam Yehovah
asemi be free me trimuni. Yehowe me to me intiasia. Madine wa madini na ya basa. Eja tro to me. Tremasi. Now unto me, eti ordini satia betona no. Now I can say upenya ho, Yehovah. Why nesu esu dindia? Nanati ne tree amana kai na semi. Eti asemi be free ni trimuni. Eradie ni rechi chifwe. Eti nana se osi enu eni mana. Eja tre utumi. Trena si. Eradie yotumi intiasie. Ebisua na unim ni awuye. Amabeye ko. Nana eti wasa dani abofre biem. Nipa kansema nana yo menim sako. Yehowe enti asemu be free na utrimuni. Eradi yere chichifua. Ama usui edru nani wati. Eja tro to me. Amen. Never friend mana omo abekan. Nananom Amahene, Nananom Amahima, Nananom Atrankunya, Utumfo Abrimpon, Yen Papa Noma Sofufua, Adofonom, Ye Jamfo Ayeshie Muhei, Mia Mijine Hei, Yafreme Amakrama Bosompra, Ijinemuma Miniminu, Ewo, Yanidi Seme Tratwa Elijah Papa Nana Kwasi Bosompra Kwan. As is written in Revelation 14:13. Blessed are the dead who die in the Lord. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. Amen. Our honorable Father, we are heartbroken. Your absence has left a silence that no words can ever fill. Today, we gather not just in sorrow, but in deep gratitude for the life of a father who gave us everything he could, a man of wisdom, high strength, and boundless love. I want to assume Biaramuno. Nananum yi otitiri, okukroju for ni eniso adihunu for se okandi for dia. Enye nasa ni panuni nana Kwasi Bosompra ewoyen ebusuemu. Wo mbani wo manfua enya akwenya tina wonan ase. Nina se. Na we Nyami bi prekope. Our Father is a man whose presence commanded quiet respect. In our home, he was our calm in every storm, steady, firm, and full of heart. In the community, he lived by example, a man of deep discipline, cultural wisdom, and unwavering values.
He taught us to walk with our heads held high, to speak with humility, and to live with purpose. Na obiara friend nana, ana krora. Na so yendie, na ye friend da prekope. Da carries the weight of our love, our bond, and our memories. One we ran to when life felt too heavy. The one who gave us strength with just a look and comfort with just his presence. He was a custodian of tradition, a man who respected the ways of our ancestors and passed them down through his words, actions, and way of life. He taught us to greet with respect, to listen before we answer, and to carry ourselves with dignity. That you were our guide, our protector, our teacher, and our friend. You taught us not just through words, but by example, how to live with integrity, how to treat others with respect, and how to face challenges with courage. You showed us the value of hard work, the strength of faith, and the importance of family. Even in your silence, we felt your presence. Even in your absence, your values echo in our hearts. And at the end, na yeti asiefa abrabo huni na sisanye. Yentuminti asie se onipa wati asienra na ene oni hobio. Edibis nempo se yadwene ni ti. Eyampa se enye niema nyina na oduma nkoma pese yehu ampa. Just when our lives were beginning to take shape, the one pillar we had, our dad, was no longer with us. It's painful, deeply painful. You were everything to us, but in all things, we trust that God knows best. Now, you are our angel of our lives, watching over us in silence, watching beside us in spirit. Though you are gone from this world, your love still surrounds us. Yempai bonese onyankopon du besie ne da sumdwemu. Ama wokra ahumi efri asitina yimu ha oni dajuna wejebi atu yesu yimu. We miss your voice, your laughter, your stories. But most of all, we miss you, the man whose love and life shaped who we are today. We carry you in our hearts and remember you in our prayers every day. Your spirit continues to live in us, guiding, comforting, and inspiring us each day. We promise to uphold the values you instilled in us. We will walk in your footsteps, carry the legacy with pride, and try to become someone great just like you were, or even more. We owe it to you that rest well, our beloved Father. You ran your race with honor, and we, your children, will continue your legacy with love, with courage, and with faith. Yedawa Seda, the year until we meet again. Thank you. Esremo yadru traditional council, Goso traditional council so. Tinyana nanum ayine se omra emekaino. Esrewa. Tribute by the Traditional Council.
Sayatiasio, a temeradi, Yewususua, Yewumeradi. Sayatiasio, say you woo, a radidia. Uwu, ayo buffo. Uwu, aye, or time for. Na, a bra when in nano, na. A foul for echo. Na ye jina hay. A fire ura. Ye dofo. Yadi nyina na Kwasi Bosompra. Goasomanhene. Pada di leko. The traditional council ye jina hay. Ye jina ha enibremu. Ye ni jina tutu aka yensem. Na ye di areho. Ena yedi didi ho adanse pa na ene ne tia hemfie yehu ye ewo ne ho ena yedi ne di adanse na breso ana ahafo ha enya region no enye ne ene nananom epeye achepa mekura na misha ne enwo mekura amebeto se ye nananom EW senum ofinya mituminum omunyina de bia no muka ahafo region nanso na Kwasi Bosompra bedi ade ne duma pa ne sompa enema ahafo region ebai na eba no so enya se oda ne damu ena ebeto no ameto no kwam oye adwumaden okọ kran no shia na nanom abrempon amwa hafa no mo ye meeting at kwan faso in sabeka se ahobenya region na bra na nado ebedi omahene o ye se oba ebetete regency ene na na wa na menim ekwan a onya sika kra de to petrol gu ne kwan mu a ode eye campaign ede konkran ekura bia ni ho a efie bia ni ho a ewa hafa na enwram eti ne nyuma dinti no ende na nanum bi enyuma dinti no ende ahafo ha yenye region na ne nkoden enso so emma penifo ehun se de region ne bago so kuredo emu a ebetumpum eti penifo hwe ho emma de region eba gonso na obi onim na Bosompra bia no onim kasa on fadiensie asentwam eyebone obeka papa obeka enti na se wonnim no a umme no abeka se obi a ukono ho a obeku kra eso na no ntisa no wa akoma pa eda ne yam obi a obena na bia di ne ho adanse se oja influence bi ewo ne so oja positive influence bi ewo ne so na obia ode nana enya nkutahudi bia nso ehun se ne kasa ayemu oduro ani bibia ohun obeka a obi onim nti no no oka bibia opebia no obi oba ani bia no ehun se nana no owakoma eda ne yam na oba na himfie susu a na himfie na eye obia wa himfie obia ewa himfie obi oba na himfie a obehu kusase hene wo ho obehu fante hene wo ho obe ohini bia tradu bia na wotigwo se hade no bunyina ewa himfie obi na natrase se oni na hemfu edi asem a na asa asem beto na nanim na odia na di obetrase di etie dia obeka ontia wo se bia dia wo kan wasem wa na se sabi asem a wo kan nyansa bia enim betrase di etie ye obia eka na owie na oma otosempa ema ne nkonya sofo na nanom na obia kire na dwene
na owie no obu aten a obi ade anigye na de kofi de odi fo ade anigye ekọ de odi bem ade anigye ekọ me abeka sa abibi kra no obi adi fo okofie ade che the next sitting no ono a ebeda ase se semu a okaye no wodi fo de nso so wodi atantine ena eka asem na ade baako a na esi nani so pa so ye school ene school de na onfa di agro eti na penso oni this assembly ye adwuma kese pa emma ene ye won nurses training college e wo kruma na eni so ade ehunu baako ni bi na e wo school ena wasan ye adwuma anya se wonya eni so ade ehunu ana wote daaye wasan ye adwuma emma school no e bae eti na wura school ha ubehu na Bosompra assembly hall ni nyina e kire na adwuma oyeye uhwe school ya wo administration side ya ni din na daso na kire se school de on fa ni agro ena nana eni mpanifo bi etena ase edwene ho se nya secondary school fufuro kra wo kroma anka eye girls school na ka ye beye eti oni mpanifo di hum koma na fofie antoata na edikoyi eti mejidi yese sa nni so ade ehu eda hoyi ohini bi obeba bia no se ofa na otoaso sebeya ebesanya school fufuro ha if is all regional capital bia obehu be 5 or 6 schools na go so de bakope enewa eti na eye eni so ade ehu pa no na owo abadaye so kase obi so beko school a na sika enifia ono afato no so na ohwe ema akwala no ono atwa school fees eni ade nyina ohwe buku mu adanse emu nkwala ono afo mu atete omu do ma fa school mu omu a matime wie school abaye fire service fo nyina ewo ho na soso ne dwumadie kase pa na oduma otumfo eyese na oyebetwani ensabia isawufo bia ese commencement bia nana odeko se adwuma no wantoto nase wamfa ni agro na meka ise abribi ne ye ka asem ana obidi isawufo brand de ba na wo gallon wasi da bi betwa hene pa wo be challenge sade na odi gallon mu de onyi onfa nkogu aketetwa mu ampa nipa no so ye ne sa e de ba na se onfa na adwuma betwani no eni agro na ayo obi so na opel sports pa any football match ne nua adanse a odi fan na ball no amu no ana oprai enti amane ball no anko animu se de seke eko enso ofato no ho se afibia oba organize football competition na ode cup siso tebe ya ne nyina no ebe pia nkwala no akọ animu akọbọ yekotoko eni ya hasi bi eti na adwuma na oye ebi sunu no wo hwe brochure mu kra obomu se one former kotoko player egina ho a ode Jesse ayemano na so no ye Kristo ni pa osum nyame Methodist de amuni ya wo no toye na onyinimu Methodist oboae asofo bia ba ofato no ho so ade kakra bi obetimi aye aboa no oye eboae na abreso ana Methodist asori ebe diocese eti ense megidi yese eyadru infiedu ankenena ewo ho a kadwuma obeye di aboa ama omu infiedu anniversary no enka enye adwuma ketwa
enti me did yes Methodist force so ahwere ade kese te said ye traditional council for ahwere ade na nawuo eye ade a eda eba ye no a ye tie ye no traditional council no eboye pusa na aboye pusa besine aboye pusa besine bise na Bosompra oye leader utua ena yetie mu enti sene aya ade kese aye yawo yahwere ade kese ewo traditional council aha na yedi areho de yensu de nanso yenim sene Eradi Yesu Kristo ewu ya osori ye no ede di akire no nana ebe sorry abeka ye ho nana ya feel pa na oniema a woyeye ene ensem a wokaye etu ye tiremu ewo ahemfie titia odi efa mu no ye bi nimu de traditional council de ye remfi ebekoso edi enim dada ohene fare thee well as you embark on your long journey back home to your maker. You will not cross River Jordan alone, for the Lord awaits you for the crossover. Our consolation is that though your earthly journey has ended, a heavenly abode awaits you. The year, and Kwasi Bosompra. I dance. A bit here free, sorry. Yeah, Wesley Cathedral and a Goasomanhene. And a bishop, so from Penifua, Yachashim, Ewa. Ijna a year, the Methodist Church Ghana. Also, diocese, and I feel a year also circuit Wesley Cathedral and Nemu na day they are sorry actual ya fire nana Kwasi Bosompra home they are tudra Yohania D7 T do 9 teacher moi a year do me and son a cassette. I'm a nibi free sroa a can say. Tro say, in Shrania Wufua, woo a rademu, free say recruit. On home no say. Anne, obey home everyone brainum. I will numa, the one a cheek. The senia sorry babyara at Tiano. In Adam, Kwasi Bosompra, the kind one Methodist a story. Born a soup at a sorry no so. Wait, say, and an Kwasi Bosompra. A Methodist in Ibamapa. Ya were the Methodist some a sorry and shisha, and a no a free no more frasse. Or mamma, or ye a sorba mapa. And this edge made you know a share no more fra as ye. Share Nadushiase said the Nayatiano. Free a year KG1. The Kosi Middle Form 4. Oh, Methodist school. And a more Fabre Mono. Said ya what 10 or Methodist Sumunti. No, a Sunday school niba mapa. I a day a sorrent tea. And then she chre, then she share at a tea no. A more Fabre Mono. A bribia or my me. Eno grace bo ya dodo no afa no anti grace edi nnuane ne aye de ekọ eye asọrọ fie no na one ne ba na Kwasi Bosompra na ekro esa aso nti e ma sa adwumedi no ebeye ne fe ebeye ne so ti abre bia na o ma mesoma no ma ne taade aduane ekọ eye asọrọ fie eye mission house no de ani gia sonko na no yesa adwuma no
Sansa o free a Goso na oko a Eastern region, Cocoa board, the human tea. O Methodist Sumuno, ya will be a friend said distance members. Ya 1 year a walk country mu, a sorry you want to move a free baby, I won't shall see. A fear pim a home crown at your crown and what chimono. And a son by the cheek or goes to credium no but 2 and some a soul Wesley Cathedral. And sana, it don't know AC Kunyaswo, Goasomanhene. A woman said in the Numa Drosso. There no entire man of quine, man, sorry, ne brown dear. Now so a woman no a bus sorry, Cosiada, near Ababeson. A one in Kuta who dear papa or Chere and the Chira software. But I will dear papa or Chere the Chere and Bishop and the Goaso Dowses, they a strong cry. Or shall say, among 4 years, dear, sorry, my year, dear. Na fe ya sofo no me ye die nso so e be kwa animu ade ba ko na wo ye ma no ye fe kra ne se wa bere obe ya hinin kra chire no wo koso a di nuane enam ahodo e de ko asore fie te se ne na oye no won nkwada abrem pepepe o kire odo soronko na fe o hwe se soro ni sika sam so so obe na famu die ba soro no atumi anyini Wabra obaya hene ne pensue afia pem mienu ene eyedunum mu ena eye Goaso Methodist asori eti ye ho efri eye sunya ne diocese ho ema Goaso be ye diocese na ye ka kire mu se emfie du pepepe nie ya asori no aya nhihye soro ko a edi bedi samfie du na samfie du ye na ye hwe kwan se obedi mu akotene ye pa nanso Bamu I don't know at what I'm was. Nana, a bribia will be ye a futu, and I feel Cassa woka at the children woman for what bra sorry, did you made yes from Cubino? One farmer and they would draw now 1 master a rim Frida. Or you'll be a no dear putting ye pa or yasorin. A kai. Ebrana asori no ehia de kind of second minister so for ufro ba be kan yourself pani ho e wo ye Wesley Cathedral no na di mu akotini ye papa ono de wampeda se asori kase Wesley Cathedral ye benya sofo ba kope empo ya o hwe Goaso circuit ne eso ne Wesley Cathedral so eno nti odi mu akotini wa bra obo aye ema yenya second minister e wo fiapem mienu ene aduonu enan mu safi krono emu sorry did media kase bia na ya frɛ no Easter praise sa Easter praise no yeton sa frɛ nana ono na obaya titinani e wo dwumadie no ase kan sama hodo pi na doye ene na wo fama o kyereye e wo sa dwumadie na asem na yade a na konkan Wesley Cathedral wabra yesiesie no wo sofo eye Reverend Amos H kire epensuo no na wo keka oda na die e wo mu mene Wesley Cathedral abaye fefefe no eno so ye wiremfi dwumadi ahodo a yedi e wo Goaso circuit emmoa ode aboa na afei atumu acha sunsum a oda na die no nso so na ye remfi ya eye yam fekese kra ne se na etu ne bottom eyi sika ma ye to t-shirt makomako aduasa edema eye women's fellowship makuo ya e wasoro no na to da nso so a makuo yi e ko nhyiemu a ono ankasa tumi yiniam bottom sika ede boa etua won eye TNT am won koba Methodist asori mu no ye wo kuo bi a ye fan say Association of Methodist Chiefs and Queen Mothers Goaso Diocese sa dwumadi kase no nananom ayemfo ya wonum ekọ Methodist asori yate sa kuo no ede ama wa connection na ate ya Goaso Diocese ye so ye bi ye nana ede opepa ene do esomu soronko enti ebra ye pa ekuo no ntoma ye da na die
ɛwɔ ɛyɛkuta wɔn nsa bosome no nana ɛna mpanimfoɔ yi no sɛ ɔnyɛ titene ɛna wɔn ano ne bosome num pɛpɛɛpɛ ɛna ɔdane ɛtɔɔyɛ wɔ abira na ɔdi sɛ adwumadie ɛna bishop the right reverend Christopher Kwasi Bosompra na de saa nsɛmpan tu n'anim a ɔno nso so ɔgye tu mu abira yɛda dwumadie no adie no ahofama ne ahokeka a ɔde ɛyɛ ɔyɛ no nana yɛka sɛ asɔre ewiem fida ebiewu yɛbɛfew ɛwɔ ɛyɛ the maiden edition a ɛyɛ national conference for Methodist Chiefs and Queen Mothers Association ya nanka ɛba soɔ osumi ɛnso yɛ twɛ mu yɛ yɛdi kan kora nana ne yɛ hwɛ ne mu sanka abɛkɔ bie nanso antumi ankɔde nyame pɛ ɛna ɔyɛ afɛ yɛka ne yɛsisi dua sɛ nana Emma Methodist asɔre plot mienu sɛ yɛmfansi yɛda na bishop atenaeɛ ɛna afei da so san office wabra asɔre no ɛwɔ ɛyɛ nsɛm kanyɛ bi ana manso nkutua bi ya ɛda yɛ asase a ɛdi nkan yɛ nsa ɛkaeɛ na nkɔ pɛ sɛ osiesie asɛm no asomdwie mu sansa ɔyɛ asomdwie ne nti ansana ofrim tinana no so asɔre si yɛ yire mfie na yɛ kae no papaapa ɛwom sɛ wudwumadie ɛmma wo kwan deɛ nanso abere bia asɔre edi dwumadie bia no woto nsa frɛ no anana wo ne watena nkonnwa ɛba ɛma no yɛ fɛ saa so ntie no yɛyɛ ka nyinaa sɛ abere bia ebedu ɛyɛ 31st December a yɛyɛ watch night kɛseɛ no asɔre bia ɛyɛ watch night kɛseɛ no nana ɛne dɔm ɛne ɛyɛ natena nkonnwa ba ɛne yɛn bedi nkɔmmɔ na ne nsɛm wa na ɔtae ɛka ɛfa gɔɔ so mpuntuo yɛ na wo hwehwɛ ɛfa gɔɔ so ɛnka nkorɔ afutu a wode ma asɔre ma ɛne nkroma mu nyinaa no era na yɛ ka no sɛ yɛda wase na deɛ Methodist asɔre ɛka nyinaa ne sɛ ɔkopa no wako wɔ gyidie mu wɔatwia waboɔdeɛ nokore mu aboa ama asɔre a yɛ Methodist asɔre gɔɔ so diocese gɔɔ so circuit Wesley Cathedral akɔnkan a na yɛyɛ kan nyinaa no sɛ yɛwura na memfa wo kra nsie home ɛwɔ asomdwe mu ɔtwɛn yɛn na dabi yɛbɛhyia mu abiem na menhyira baabi a wokɔ bia ɔmfa wo nto Abraham kokom ɛma yɛn amen hallelujah moma yɛ mo afɔdeɛ ɔdwomtofoɔ kuo no mɛbɛdi anim ka ne yɛ abɔ afɔdeɛ mfa nneɛma no a yɛde bɛgye afɔrebɔ no mmra na wɔ afɔdeɛ wie a ɛna na bishop bɛtu yɛfo na afei yɛde dwumadie no ɛkɔ na wie monyɛ ne nkyɛn ma yɛn na ɛbrɛ no tia yɛn na sɛngɛmanfoɔ na ɛbɛdi anim kan offering bowls na ɛwɔ akyire hɔ ne srɛ mu a monhwɛ na ɛmmra ma yɛ momfa baako nkɔ nananom na yɛ hɔ na momfa mmiɛnsa ɛne sɛ manemra nim sɛ good na bi nkɔ ha fa weikɔ Joshua fa baako kɔ nananom no ho a good away no kɔ good man no ho a man wɔ mo kakra it's okay good
After Monshana, one director of my when so they see her. One direction, one director, my. More a train of one more than a see high, more money for so high, no so more than a see high. One house so maybe any see or chi high. Woman and ya kama. Yeah, na ya be a boa. Aye, no. One year and 10 Mayana, Yabreno. That was it. We understand my uncle.
Mama, yes, Serena, Brian, Bombay. That's why you're Bombay. Yada was seeing Uncle Pony and a bankers here. You're showing when yam and a day, so now my drum to me. So what TV, Mamma, now a boy would media shall say a drum pempen sweet. Yet the master for the aba when name said, oh, now my drum to me, so be shall so no what to home. Abra Oji, not the baby a shooting and when yummy. Yada was say, Eddie media fucking in our cost was shown, said the Hino Adinamo, oh, Christo demo. Amen. Yeah, Brucey, Ebetie, Yamisem, Betia can cancel my. Ibekina suna ye papa bishop atuya mama ye transebra tia can cancel. Akenkan Samoa ode amayen ewo enne dwumede kasia etisesei ye huno David adwonto ediokono baako ekosi edu bienu. The first Bible reading for this occasion is taken from Psalm 90, reading the first 12 verses. And we are not making kind. Erade, when I wire ye young cobia, I want to atwas on your name. What dear, when you're more me pop, now when you're as I say, no, we are say, dear no. No, fritted a church, could see that church, a young couple. Woma order sani than in futuro. I was say, Onipama, one son of Madame Futurumo. Then fish yapem ya when this was said, Nora die a tremo, ne anajumo the shoe. When I was Sunny Cosa, Susan, what is said, I am a part of a fat Sibida. I'm a part a from, not if a fat, and your mother will chop, not a chin jump. Now, yes, I'm a buffo. They are sure before Shona Anno. What the Yamumo ya as Siwanim. What the young cook one bonnet about nim a hine emu. Na yan nanyana chamuko before mo. Ya should a young fear say as you must be. Yen fish yaman na. Emma won't fear at your song. Na sa bro soa. Na a true at your watching. Na a mo and who dear. A your bread a who dear. Na a chamu in terms so. A you took coy. I know who are before are not there, eh? No one bread, so who should tear. My young who yen not kind, said a tear. I yansa a coma, erade assembly. Yes, when you would try my iris one, and no, me no diana, a ditumadiana banabi. See a proper quema, my and a bishop. No, the Aputu Semna, Rachel Sema, Yamen, no so the mind, Sister Linda. Bacope, and Yamanova to Bacope, Ebreno, Etia. Why? Yame Bande won't do some chance to meet me at Jamaica and a free winsome. Ufi and Ukusua. Yes, one. Why? Good. Amen. A Kaisam Rebina, Frame, and I say, Methodist him be the pan and so, or 2 hours and some no, now whom baby are all year free. Now, Sassama making so, like I say, I need none a rather friend. But some make cash Christian, ya wine cry say, Didn't ya obey when you walk on, and I will need Yamimu, now we'll move at Radimu.
Ewa na me friend na bishop. Na me say papa, na eto nwum bi. Na me ngu ba bi anyum kro no won hyeda mo bo voice ni ye. Na papa say, "Oh, eye Jesus afo na oreto." Na me so, "Oh, okay." Na nuanom me to kire na me to sende man. Me wo ha na da ko ma ye be frɛ me. Me koduru ha. O se du fie tena se. Na ma Bosompra ba dem o se na pie. Na me ya de kakra. Na ho ye ho no. O ma me start enyum no. Enuanom me to na esu. Ni suo. Ye ho na sa bowra ho. Hu ni na yira na o pa nanim. Na wo hu ba bi a okọ. Na enyum ni mu nsem ni. O se Jesus afo. Jesus afo. Wa ezo hu ma minti. Minchai me ma minchi wo bonu. Ma minwan me hyewu. Wo se enichi pani ahotokro. E na wo som de bema me. Wanka se e na ahini de bema me. Wanka se na abosom sam de bema me. E na wo som de bema me. Jesus afo. Ma minwan me hyewu. Wo se chimechi firi boni nyina mu. Na chimara mi subansam. Ni ami wo mu bi age me firi mu. Ma minwan me hyewu. Na wie no se abrafu nyina ni asafo ani da so ni asafo mani da so ni ahemfo ani da so wona me Bosompra eno na mani da Jesus afo mami nwa me hyewu mu na wo wi a no asaka se nyasabu akwanya me ohura trati aye no na orina na yewo nyasa bwanya kopo wo na chi de wonim da wo bewu e da ye bewu na wa ye no na orina ye muta yewo nisan yewo the Council of Churches yana man to me and ma on trance Hosanna yewo so when you dey rati Hosanna yewo the last verse na number Bosompra tie kwakromotia yesane wo bopanya ye na anyway I'm taking it by surprise nothing at all taken by surprise orinya when you nyawoko the sun yawo what's na yawata what's na yawata yawo Hallelujah. Praise the Lord. O my dear radiasi, o ye na do hoda. The day in Chia Efe, Methodist headquarters, yes of Upo, at the break also my say Yashri, Yanana, the day, Yado Titi, the Akatenechi, and T. Yama. Nana Yama Yako Ohene Yere Mamiama also Yama Yako Yame Uncle on show day. Ama for they are special. The no share that she shame one or Kawari Ama. You are one worry yellow. Ukawarea shimwana shi obia ye fra no ama abe onshira adu grace ema oyako abe onshawode afi emba anada moja abe onshamode the good shepherd will take care of
will take over and look after you. The year now, doye, ebedi mochi, ebe kamu ho, monkone na whatever that now wished for you, unyame obeye ashen hu enu yam. Nti monfa mo re enhye Ewurade mu. Adofo nya ye nyina ye hia. Ye nyina ye hyede. Na unyame onim de eye na oye ono na nembre pamu wato nsa afre ye nana. Enti ono na enumyam ka no na ye hyede. Ono akasa nim kwaya obehye no ho enumyam. Obehye goso enumyam. Na baby owo bia no eni beje he said sambre ye twitwa enuama so he said na wa ha ka bepese me ko enim kana so said enuama esi kwa no etwa so tietia adofonom mama yensi etra se de abompae enti ada wase odomfo ene mobro hu neja wa ohwe so pa akrayen meda so trans fitebra woto nsa frɛ wakoa waka womba ho nananom nanahema ene peyifo ho Ewurade ya nhyehyeye na ndede ye kra wakoa yeda wase ebambo yeda wase busu ne nsane a wopagu ye na besi sambre yati atenkabɔ ne bia ejede ne se why ye bedu sam pempenso de aka ekire bia nso beye ahye odin kronkron enumnyam sese bra ye betre wasem a e ma re kikire e hyeden ne ye hwe so ye de bobra ye de na anti hye odin kronkron enumnyam nyame be kasa kire ye gya wasam do ye na anti hye odin kronkron enumnyam e ho hira no aye obadia e wo Yesu Kristo demu amen. Adafonom pese bisa se obi a wa ha oso onu onwu oma ne nsa so na mehwe obi a wa ha osi onwu oma ne nsa so obi a onu wamba ohu okay. Just say, Ubia Bewu. Yes, sir. Okay. The Ubewu dia. The Wua, a day, they had a cow. What are you going to be remembered for? A day, na yedebe cow. Matthew Asempa, a tea, a dionum, the teachemo, a dunkron. Or say, a cherry, no. Enkwano ewurano ebai obia ekubu akonta hallelujah enti se obeyina che se won che se obedi dan embre no owurano obeba na oba akonta ben na obebu adofonom onyame wa maye enkwa onyame wa maye ahoden Onyame wa maye achedie bi Onyame wa maye sika Onyame wa maye nneoma bebre ebi so won say adenti Onyame ode sa nneoma ode amaye it is for a purpose. Human beings are relational human beings Yame boy and say yendi ya hu kitahudie it is nyame ama wa achedie bia na ya wunti uye oyanti na mom se obi foforo nso ebeye yiye na de odi ama ono eden na wode ye edwuma mu ufie ebusua mu empo woye na wo mba eden na ombeka afa wo eden na yede beka o adofo no nana Kwasi Bosompra Edino wadansie bebre omai edino wadansie asori edino wadansie se ya ma kwan ayete asesi a ma me bi ba ya nchen se ofo e ba ya nka ma mbedi no wadansie se ya ma kwan a kokrofu bebre
beba ebedi no ho adanse na me bisese wo se embre no so a eden adanse e bedi afa ho wo hwe Nana Bosompra said the miminim no okwano wa na odi Goaso ho enkomo a the passion with which Nana will speak a kwanya obefa so obeka Goaso ho asem na Goaso ye die eda na koma so. He was so passionate. Said Goaso abaya capital. The Goaso abaya capital dia. That's a say be jina bia efata capital. Nana enisa ade ho ne say enka enimu henka ye asphalt. Nana enisa ade ne ho ne say enka traffic light ebi bebe kromu ha. Ya kan said Nana ba ya na mrosan a ewo Goaso kromu ha na ndu enum nanso Nana nhihye ene enisa ade ho no eno no Nana kaze afibia they say eden na yede beka o Nana enkwala ewo kromu ha ebeka no adoforo party a Nana eye edema nkwala no we should not take it for granted esanse nkwala ni bi wo ho no ma kosua wo fa ni kosua bia ondi bida sanana amani bia ondi bi enti sa kwala yi obeka Nana Nana odka o say se me yasa na me hu atome na nkwalaa se me o say Yesu say mo man nkwalaa kwan ya bra me nkyai na we mu say na oso ahema no ye won de a it is me yasa na Yesu adwuma na mereye Yesu adwuma na mereye no mu hia ma Nana ya me nhia na me so nhia no ye kase pa sa na nkwalaa beka Uba asode mwa adansi ayedi edoso asori ni penise asori bekoso asori jumedi bekoso miara I am a beneficiary of Nana's good Nana ye na yemu ye ne kindness I'm a beneficiary it is ya hwehwa adansi dia mensu metumi edi Nana ho adansi ye they say America say danen set o wa mission house wodum Nana na edemaye Nana na edemaye Waya do ye bebre edu baby ya kankan asam aso kankan ho asam na asase a ye dia masa ye si bishop na bia na ye mfanye nnyoma bebre wo ho obi ma na obi ma wo so say ya asase ye de court na prese ye be hwe na asam de ye di no ofie ye na so odu baby na so oboa wo kwan bi so de be ya na nyamena spanda mena juma edana kuma so every year no ye Goaso for Jesus Christ Goaso for Christ one aka chosa Nana no so nyame Nana no donyame hallelujah onyanyame na juma ebigidi se onyame ejuma waaye obese de se mo akwapa ne kwafo Wadi dia me de share won sano ho no kre pra waja na heme mo e be dite yemfa enwama akase emfa hye won sa nananom ebra dana ekwen na dwumadi a ede de nso ade a na kuma so ahwe de ne daya so mpa e bone se nyame beye mu adom ebra ubesi ohe no a obeba be hye na nemu no ebeye asomdwe bibia beye asomdwe na etimi ne akame yina ebe fi ho na ne dai so a waso no ebe hwe na yaye ba hye na enumyam na bigidi se bebi owo bia na ni beje ade ba ko a ye de hye nyame enumyam a ni ebeje eno no na fe emma kunafo yankopon oye ekunafo wonukun eye njanka woneja ye wa kasa obeye amamono obeye ahye ne din kronkron ne nimiam ewrade wasie mu akorade na onemo benante anti grace shadai wan hwe kodu baby na se
Eyi maame bi te ase. Na se ne bewu a, wan hwe na ekeka nsem bi. Auntie Grace te ase se nyame onim ne oye. Na wonyame na wo som no. O we gidie ko so afahye no mu. Na obehwawo ye wo hie bia obeye ede amawo. Na nahema Bible dey say Awurade beka ho. Na bibia wo ye bia na mon bia wo to bia Awurade na dom ebeka ho na waye ahye ne din kronkron de numiam. Dofo bra medema se be wie ye no ye meka ne se eche owura no obeba the day na obeka a day na ye de beka o Awurade hye ondom no mboaye the bra ye te ase ye nte ema no ama wie ye no ye kwa omo aka echi no ye nya asem bi ye nya dance pe bi ye di afa ye ho nyame ye ja oba eno ho kronkron di mu amen o ma ye si trase embo mpaye trase da ye ne kanfo ne de ma wodi nyame bra ye te ase de Awurade ye wadom bra ye kata wakoa echi ye ne me se kwese bi pe bi ede amano wasem ne se obi antene oba kope the Bible dey say ye wanu ho a eye bama ya dom de anante ahye wodin kronkron de numyam ye wanu ho a ya dwemo no ye fi se enye no nyame obedom ye na ye de ahwe ya kwan ye de atenten ya kwan ye de abobra ahye wodin kronkron de numyam bo mbretua ya wasense mbo nkwapade ne kwafo wodi esi bebi a ekron enumnyam wodi amayen eja oba ene onkonkon di mu amen so ma yemaye triso na ye ka kire bishop ya bishop bebre we ya dru ye bebom mpaya ma kunani ene na me abawa Auntie Grace na nananom na hima ene nananom trankunwa ye awu no enyankwa why signed on a bra or moba ya bom paye ama nani na busia fo nana ima ne motra kunga edie kwan so se betimi ama ye musu kakra anka ya de mo ahye Awurade nsa betimi aba ha anka edie kwan so a we de anyese ye tumu anka paye abusianso ti Grace ni abusianso nka homra paye yewonu benyankwa yenyankwa be free on ya free by swaba oh sorry to me ampara nyawu benyankwa ya wabe free on free by swaba sorry to me listen yawu benyankwa ampara wabe free oh yeah free swaba sorry ya bompaye otumfo nyankopon ye beda wase ne ehirawo wo ohene pa wode ne che bosoman nyuma pa ofa ne so yeye ida wase ma na busua eyire ne ne ma anafo inua ba ne maame nom tua ne nyina ne atrankonwa ewe abre ye de wonu mojam owu no twa won hia yesra wura chechire yesra bambo
Ewurade yɛsrɛ nkabom yɛsrɛ wo nuadɔ Osua na mankwa tenten enye won chefa yishraw yepejao oja oba de nyame onkonkro din mu amen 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 ananom yebeda mo ase we shall be pray oh sorry ya dre e de som no e ba wiye na ya dre e besrem bishop e be shirayen wia papa bishop be di anim kan ne asofo akra ne enuanom kwafo kakra ne nananom kakra beko bebia ye de nanato ye de nakɔhye Ewurade nsa na esenka asieye ene ye saadie enso enyina enim se nanano special one ti bra abusuane nananom bɛyɛ no sabre no ya dia na ye wo hobi nti ye wo ahia yi ye bɛkɔ na yakotu na amu ahye Ewurade nsa te sɛ ne ye wo asi ye pepepe bishop be shira ye wo shira ye wia bishop be di anim kan asofo ne nananom na mo e ka ho bia nso ne bɛka kra bi ho no sa nti ne ma kra bi na ebetimi akɔ era mo se en kai boy wo hono se GPCC members yes e pon wa mo be hia e wa apostolic aso dan mo sesa okay so ma yan sorry bra ye ji enshamba yan so ambrasi mo Oma ye mompai nti ayeye ne nkamfo na yame ye de ma wudin de bia wudi ebedu eyie ne ye na ntutu ye yinara ye do tiye yi efisambre ene ochna bibia ebeye bia nyame wankasa ma wonsa so ba de yina na mo hya wasombra ase de ebeye musu de ebeye sane ye sasa pani na afeguma ye na bibia nkwa ewie ye nhye wudin kronkron na enumyam afi yankopon na asum de atwawiade nti ase yina ekro makoma dwendwen wo yankopon ba Jesus Christ ni woni medie ene nodum otumfu yankopon eja oba ene susum kronkron ni hye na dom ne bambo na somodwe embra mosu sesei na enemo ntena da amen Ewurade ehiramo ya pon mo memfa Ewurade asomdwe nko Tanya akana kakrabi bishop ni asofo ni pa kakrabi ebeko bebia ede na na atu no ahonusa esremu a ahonusa Pasolatais adura na nananom so amomumu so one yamame obakrani ane nana mame yamame Grace obobofa ane nana nuama ne nana nuamema ane abusua omo amomumu so kakranti pasolatais so betimi akan kakra tebebo apa nananom so nananom nyina ba betu amanhene Aprimpon adukromfo nananom aba bedu asale fo no aye asom no awie utimu sa onkonkro asia pa enanya asem ketwa e ka se omunwie no enti ya nananom aba bedu Yananum ababedu ore yananum amanhene
Abrempong Edukrom. Mike in the Bakumra. Yes, Amo. Nana Kosiaura Asifobia, Ekogate to my Abusapani, go back and Ekasai. Wow, Yana Kosiaura City Bia, Madarumia. I just feel for the Namuko gate to let my Madaruma. Popani, Nana Kosiaura, Asidi Bia, Hebia. Muko gate to let my Yasembe. Yes, Ramo, Nananum Atrasenti, Mamo Ban Pasolo ties. Pasolo ties, Mubetimi, Abba Bechia, Asolofuano, Alie, Omo Asole, Eti, Pasolo ties, Mubetimi, Abba Bechia, Bema Cassias of Wade, Abba, Obekame home, Amia did Media, the Samsona, I'm a running for, and so.